bia woda bia no na wode ho ahye obade ne nsa ansa na ade pa be chiwa ade achi ya wie watimi asi abonten na wode ho ahye nyame nsa sa awurade me kuro ntidi me kan ono so bedi wo kan momma ye bibia nya Yesu anye Yesu ya de nyina mfi nyame no yadwuma ye bibia emfa nyina hye nyame nsa na waboa ya kwandua sa nyina mu ba bia woda wote yanka no ahomachi si utase na ye mompai yara wasi yedimafo ene yeboafo ade nyina so otomfo ne obatampa nyame yedimafo ne yeboafo se manhia mboafo a yenhie wa ka ewu anope ye kase na ase enka odida nyame ayeye enka odida anope ye yiwa ye tontromo ye kanfo ye hye odi konkro no anonyam e wade akese a dan nyanya de bonyefo ye maye ye de wasi bebre ye yiwa ye bebre e wo Jesus Christ dim afa dɔne brenso ayade wahye eja ba bia kasafidie ekonyina omo mutie nyina hye wo nsa anopa bi na du a wo ma ye ba betie wasem o ye mpa bɔne ade hyede nya so be bia koma bia mu oboa koma bia o ye firo anya ni akoma bia o ye firo o no amma wo nsɛm a ye te ne don hwiri ba na sesa abre koyi o ma ye bedi so ye ba de wo nyame opɛ na wo ba ne wo kira ye kra nyira we ne yesre nyame agya oba skonkodii mu no yanka amen amen yo ya fasa kwa we su ya chia ya tiefo nyina mo ya ba mutie nyina mo sora ho machi na mutie nyina no ebika osi odi ya ne de ya set ya 20 unya ba ya ne ate na ye tie onyame na sem onyame asomdwe enka mo nyina wo Yesu dim ka amen amen dimbi wo ye deno ye Yesu Kristo deno ma o ye lano bano be fieno be home frene bremo metona ayeye hon jomda wona don kweje no ti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kade dinda metona ayeye hon jomda wona don kweje no ti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kade dinda mehu Yesu anope ya Joseph bano niate fo no kane wasem o mehu Yesu anope ya Joseph bano niate fo no kane wa so bibi pabi so bibi pabi oh betum every night that yaba oh mom la meje Yesu no ya je nkwano oh mom la me so bibi pabi so bibi pabi oh betum every night that yaba oh mom la meje Yesu no ya je nkwano oh mom la meje ka amen amen yo anopai ya no che onyame na asem babu na me atese monko wiase afa na nyina na monka mensem pa no nkire abode enyina na ne obagimi nyame asem adie no obeye ade a benyame mepe no ono ni nipa menyame mage no enkwa na ne wanyi menyame asem anie na ono atra saso we so na obo bra bia ope no ne kra no ebefiri ne nsa enti oni adofo anope se yanka na so obi anka obede hu di nyame pe ani ni wonpe anope nyame asem a ye che no Yakubu etimiensa eyimudu miensa ebesi don ohwe ni mayentie onyame asem yaka Yakubu ngoma no etie ye miensa nchemo edu miensa no atifi asem wo se nokure nyansa opa nyansa ye musa nyame nanso we die me no mienu ya ba be fa kwakuya nansi nyansa wi ase nyansa ene yafa
yɛde sisi yɛn nuanom kwan yɛde yɛn nuanom bɛfa soɔ yɛde yɛn nua yɛbɛhyɛ nuanom ahometeɛ ne yɛn nuanom awuo owuo mebira amanfoɔ wu nyinaa no ɛfa nipa na ma ɔmo wu ewiase nyansa nti anɔpa yi yɛntie onyame nyansɛm yɛnkɔ ɔsɛ mumu hena na ɔwɔ nyansa ne nimdeefo wata sɛ baama ne ka hwan ɛna ɔwɔ nyansa anaa wɔyɛ nimdeefoɔ ɔsɛ wɔmfa ɔbra pa ɛnkyerɛ ne nnwuma ɛwɔ ɔdwoɔ ne nyansa mu safo tie wonim nyansa a fa nnwuma papa na fa kyerɛ wankasa wabrabɔ no a wɔrebɔ no nnwuma a wɔreyɛ no na kyerɛ nyansa ne wɔdwoɔ mu nanso nam no mmienu nyansa no yɛmma nyame nyansa no ɛnwure yɛadwene mu dabi yɛbɛfɛ wiase ɛfam ha bɛyie nyansa akɔmfoɔ nyansa honhombɔne nyansa ɛne yɛafa ɛna sisi a mene mmienu yɛde te asase wei so nti adɔpa nyame asɛm no bɛkɔ wie no ne ɔhunu nyame nyansa na mene mmienu yɛdi so ne yɛnnwuma a yɛyɛ nyinaa no yɛme yɛnnwuma no afiri yesu na daakye no yɛnyɛ baabi agyina papa yɛnkɔ wɔsɛ na sɛ mowɔ nitan ne atutuo mo koma mu a mowɔ nitan ne atutuo bros mansotwe akayɛ ntɔkwapɛ ɛwɔ mo akoma mu a ɛneɛ monhohoa mo ho ne ma monhohoa mo ho na monni atoro ntia nokorɛ no sɛ yɛsi yɛbɛtentan yɛ ho yɛn ankasa yɛne yɛsi yɛkɔ asɔre ɛna wobɛkɔ na asɔfoɔ mmienu no mobɔ bros asɔfoɔ mmienu mo toto mo ho nnuro ɛna baabɔ ne ka no ho yɛwɔ anitan ɛne adwembɔne atutuo animabɔne ɛwɔ mene mmienu yɛakoma mu ɛne yɛde kuta baabolo no deɛ a ɛne ma yɛn hoahoa ho sɛ yɛ nyame nipa na yɛni nokorɛ antia nyame asɛm yi so safo wotie nyame asɛm no nanso na mene mmienu yɛnka nokorɛ mene mmienu nyame asɛm bi antie mu wobɛhyɛ na wopɛ biadwuma ɛfa hyɛ obi nsa nipa no maako na ɔmodwe adwempa ma ɔmo nuanom habra kɔdwo kwame ɛnɛ mene mmienu yɛafa wiase nyansa kwakua nanse nyansa ne ntekuma nyansa ɛne yɛafa ne yɛde som nyame yɛnwuma nya tantantantantantantantan yɛnya so yɛkɔ heaven onua kyɛ sɛ wayɛ ka no o ewiase yɛdi ka sɛ zolo no gommola brɛ so no ɔmo ka nyame asɛm si yaa o ɛne nipa mfa nyame asɛm anyɛ hwee sika ne nneɛma wiase ne mu nneɛma sɛsɛ onim sɛ sɛsɛ si yɛdi o da no obi ka kyɛ sɛ amreka no sisia wonim baabi kɔ yɛde chip hyɛ ho wagye sɛsɛ yɛdi so yɛhui onyame ɛsta tam ne yɛbɔ no ɛnso mene mmienu saa berɛ nso ne yesu ba no ɛne yɛsua ewiase nyansa papa yɛnkɔ wɔsɛ saa nyansa yi mfi soro wate nyansa a yɛdwe yɛn nua ho adwembɔne yɛde yɛn nua no ho nsɛm ahyehyɛ yɛtirim wobɛkɔ ɔsɔfo kora si hɔ ɔdifo si hɔ wɔdwe ne nua difo ho ɛsɛ ne nua difo no na sɔre kora ɛnwu ne mamasi nyinaa ɔmo nyinaa asɛnhye ɔsɔfoɔ ɛdwe adwen ɛtia ne nua sɔfoɔ asɛmpakani ɛdwe adwenbɔne ɛtia ne nua asɛmpakani ɛna baabɔ ne ka no na sɛ mowɔ tutuo ɛne saa ɔko no ɛwɔ makoma mu deɛ adan yɛdade saa nyansa wei wɔse saa nyansa wei ɛnyɛ dade mfiri soro safo afowɔte da bia wote awareɛ ho da bia woku meku kwaseɛ o kɔdwo papa kwaseɛ o kɔdwo papa kwaseɛ o ne kɔdwo papa so ka abrafo bible sɛ saa nyansa wei no saa honhommɔne na yɛma ne ho kwa bɛtete nipaduam a yɛde twa no ɛde twe manso aburu nnua no yɛmfiri yesu saa nyansa wei mfiri nyame nyansa yɛde twa no nyansa yɛde buru nnua nyansa yɛde som bosom ade tu yɛ nnuanom nnuo no ɛmfiri yesu saa nyansa wei mfiri soro na mmom ɛyɛ ɛfam ne ɔkra ne ahombɔne deɛ safo tie saa nyansa no a abɛtɛ me no mmienu mu ani yɛdwen no kɔhɛ asase a yɛakyekyɛ ma nnuanom nyinaa no baako foto do aku ne nnuanom nyinaa saa nyansa wei ɛyɛ ahohombɔne nyansa yɛama yɛ ho kwan ama honhomfi abɛtɛtɛ mu honhomfi abɛtɛtɛ mu ɛto kristo ne buru nnua wɔ wɔnim sɛ wɔ paa wɔnim sɛ kɔ sɔre ɛno sɛ yɛ sɛ kɔ ɛne wɔwuo ya yɛ babɛhɛ ma ba wane mmeranteɛ ɔmo borɔ aboroboro
san kwasi nyansa wo ya ye ba ye de bu atopa eno no no nsa no mfiri Yesu obi aburo ni mebe na aye hu mbone ene ya ma ho kwa na betetremu ene ba bo ne ka no sa nyansa wo mfiri Yesu nyansa ye de buru nuya nyansa ye de kotokwa nyansa ye de twema aso hu ya ma ho ko ya me ho kwan ne sa hu mbone betetremu no enti onipa bia no se nyame ho mu ni firi mu a ene ho mbone betremu a ma so twene akaye ni ene tan kwa Bible says nyansa we no mfiri soro na mu de eye wiase mu ya ma me wata ene sasa boronsam nyansa no ene ya befa sa yanko wo se na ni tan ene atutuo wo no Bible say ba bia ni tan akaye ma so twen ene pesemenkum nya wo no ho na sakasaka ne ene ya boni nya ho na sakasaka ne ma so twen ho na ni ma boni nya wo enso na menu mienu ene di akide wona mo yefa nyame asam papa no bi kenya me asam no kwera eye nipa dwen so nkwa asam se nipa ba da ni nua kasika koto sika edegem bobo for 100 million no be di ye no koroba no sa wo enya safo nyansa efiri so se be fanya me asam ni e be hu ye nua mobo sa papa yanko wo se na nyansa efiri soro no de Bible se nyansa efiri soro no de ni di kan ne se what the first one nyansa efiri soro no ehote wasomdue no ana nyansa efiri so Kristoni papa bia no woni ni nuanum nyina nama ni nuanum nyina dai awasomdue nanso me no mienu ya befa wiase nyansa ma mo wata nyansa be ye nyansa ye di sisi ye nuanum ti no ye ni ye nuanum bia nama o mu ni asomdue ewo ojuo what nyansa efiri so no chiasamo boni kan nyansa nyame nyansa no obinya bia se nipa na hojo nanso me no mienu ya me ho kwa na beye betremu beye huhu fi abetremu kwa mabuso betremu anto nyama huhu abetremu ma mo ta huhu abetremu nti ya buri anuanu ni akwa hwe kwa hwe yasi ya no no sabu se siram kwa shenyansa wiase nyansa ye wu de koda bro sabjem papa yanko wo se ewo asomre nyansa efiri so no na so wo mmere wo kan sam ti ya no wo di so nanso de menu mienu ye nya wiase nyansa no ya so odan ye muade o se mobro hu ne abapa aye no safoti nyansa efiri so no o sa kwa dan eya doye nanso menu mienu ya me ho kwan na huhumfia betremu no ani bire nkwa kwa hye baye ani adwembone ka ye ngopo ne ke yenuanu nyina wu ne ke efie kwa ya faton ya ra che ya ma o se enye chini ne nya ya atwon nyansa efiri so no onye chinyi o sanye nya atwon onpo no nkwa ne de nanso na menu mienu ya hwe nkwan de eno obi kwa ni nuanu nyina wuo no na ne nua wu no odo be de no ne ajapade nya no apam ne mafiri ho wafa kwase nyansa ye wiase nyansa ye di kobru nsam timu wora mo yemfa nyame asam na de yemma wiase nyansa no entetremu wiase nyansa obefo be yire wiase nyansa obokobo sonso oto ande obakọ jeduo ni nyina ye honhom boni a ya me ho kwa betetremu eti sa ho mu etiti emu dia enya dia yewu ni akọ heaven ye kobru nsam jam anu ni pe hu ni abobo anu Kristoni ne ho nyo minya branchie ya me ho kwa na honhomfi wiase nyansa no ahon boni nyansa no abetremu eni di ko so fio ani bi den kwa anu nu ni akwa na mo no eka no kuna kwa yankwa ewie no wo se na egutrene aba asomdue mu ma wo ye asomdue ade safoti nyansa efiri so nadia wo ye bia asem die kura no be hia ho so wo di asem a wo ti papa nyame nyansa woni mu sa na asem a wo die nyina na mo ne kwa nim bra wo die nyame suro woni mu na asem a wo die nyina na mo ne kwa nim ana Bible ne kanu na nso na menu mienu ya nte sa ya me ho kwan na wiase nkontopo nyansa abetremu bone abetetemu yesi we di we ko heaven we ko efu ase ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya le kulo ye nyina be ko ya le kulo ya me ho kwan na wiase nyansa ko kwe na nyansa abetremu buronsam jem anyansa ana betrem ana woni pani ni nua na ma wana ne nka papa baako maame baako obekọ akaye defio no enya kwara asem
metamenia menyamenia mekono ni nyina sa nyansa wei ya asase wei so honhommɔne nyansa ɛna mono mie ne bɛfa ɛna de tia asase wei so anapa yi ma yɛmfa nyame nyansa wate ne yɛma yɛ ho nwo yɛma yɛ ho nwo yɛmne yɛ ho ase yɛma nyame asɛm no ɛntrɛ mu yɛnya do yɛhu yɛ nnuane mmɔbɔ ɔso nyansa ni o na nyɛ wiase nyansa asase yɛ agyapade kakra bi kwa no yɛku yɛ nnuane afa ɛnɛ kokrenansi nyansa no awura sɔre fie ɛtia asɔfo mu ɛtia difo mu ha yɛde wɔ kɔ heaven ɔboa anitan bible sɛ baabi anitan ɛne maasotwe sakasaka hɔ no ne nyinaa yɛ ɛsesa honhom no yɛbɛfɛfiri ɛfam ha asase wei so ɛne nya asa honhom no na mu ɔsoro nyansa deɛ ɛho te wɔwɔ soɔmenɛ wɔhu nnua wɔbɔ wɔyɛ adɔyɛ ne nnua kɔkɔ bɔne mu a ɔbɔ mpa yɛde boa no manam no mmienu ɛna obi kɔ asɔre kɔ yɛkɔ mpabɔ yɛkotwa wɔma to yɛkɔ ho mpabɔ ne yɛkɔ no yɛkotwa wɔma adentia ne nansa me nua abra yɛ mekɔbɔ de kono mekɔbɔ ne honhom fi no mekɔbɔ de kono obi kɔ ɔtam ɛboɔ kɛseɛ paa ɛboɔ a yɛde titi bɔ de dadesɛn ɛsi so no ɛno aso adeɛ no wɔatam saa ɛboɔ abɔ kɛhyira asoa adeɛ ɛnɛ sɔfo si yɛfa boɔ ma yɛde kɔkum borɔnsam wɔn mu kɔ ama ho kɔ na honhom bɔne abɛtɛ ho okra asɔre kɔ ɔte dɛm ɔkɔ asɔre na kɔ ɔte mu kɔ ɔyɛ aka wɔn ma ho kwan na ewiase honhom bɔne no abɛtɛ mu ade yɛ aka na ne anitan ani atutuo wɔ babu sɛ baabi a anitan ani atutuo ne ma asɔtwe wɔ no ɛhɔ na sakasaka ne ɛne yɛ bɔne nyinaa wɔ ɛhɔ na sakasaka ɛne ne yɛ bɔne nyinaa wɔ sɛ wɔsɛ sɛ nyansa wɔ nyɛ ɛnyɛ dade ɛmfiri nyame ɛfiri asase wei so ɛyɛ honhom bɔne ɛnyansa ne ɛmenum yɛ bɛfɔ no asase wei so hwɛ sɛ obi tɔ adeɛ akɔgye du hwɛ sɛ obi tɔ adeɛ obi wɔ fufuo sɔkɔla obi tɔ ɛmɔ wakɔgye nsuo bosom kɔnfoɔ nkyɛn ɛde ɛbɛpetepete ne nneɛma sɛ ne nnua no ma adeɛ a wɔmɔtɔ nyinaa wɔmɔbɔ ne ho nya yɛntɔ na ɔno nkɔ adeɛ deɛ yɛntɔ ne deɛ 24/7 ewiase nyansa na sɛ wonya wiase agyapade nya papa mo toyi adeɛ bɛ na menya adeɛ bɛ na menya adeɛ bɛ na menya na sɛ mi wɔ wiase agyapade nyina na sɛ mi wɔ wiase sika mpempem nyina na mehwere me kra adeɛ bɛ na menya menuaba nteɛ yɛama yɛ ho kwan ama nyame honhom a wɔde maa me no mmienu no atua firi mu kɔ ɛnɛ aka yɛ honhom maasotwe honhom ɛnsaboro honhom abosomosom honhom anibere honhom bɛyɛ honhom ɛna bɛtɛ me no mmienu mu ne yɛde gu asɔre fii ɛne yɛde te asɔre fii ahoɔyɛ akɔsie nya bi mene sɛ ka menya ɛne yɛde te asɔre fii ɛno onipa anim sɛ menua kɔ no menua ho akye mehu ne bɔbɔ ani hɔ yɛama yɛ ho kɔ na wiase honhombɔne no ahombɔne abɛtɛtɛ mu ahohom a anibere honhom abɛtɛ mu nsaboro honhom abɛtɛ mu mansotwe honhom abɛtɛ mu akayɛ honhom abɛtɛ mu baabu na mmea te asɛ sɛ saa honhom wɔ nyinaa fi ewiase ɛne yɛnsa bɛkan wiase nyansa ɛna menom yɛ niyɛdi akyire anapɛ ma yɛnkɔ onua yɛkasa afa fɛwdie ɛnɛ nipa ɛdi nyame ho fɛw nyame asɛm no yɛdi ho fɛw yɛtiɛ so nam ne yɛdu kwaman yɛtiɛ so ne yɛdu buluku so yɛtiɛ so nam ne yɛtiɛ abosom so ɛnɛ akristofoɔ yɛdi nyame ho fɛw bie Psalm 1 verse 1 na yɛkan David nwom baako na wɔsɛ nhyira ne onipa a ɔnante abɔnefoɔ gyina mu nhyira ne onipa a wɔnante abɔnefoɔ gyina mu na wɔnyina nnebɔnyɛfoɔ kwan so na wɔnyina nnebɔnyɛfoɔ nso kwan so na wɔntena afɛwdifoɔ ɛtra bere na Awurade asɛm no ɛna ɛsɔ n'ani na ɔdwen ho anadwo awia na anɔpa nyinaa nhyira ne wo saa nipa yi wɔnni nyame asɛm wo fɛw na wɔhu nipa bɔbɔ na ne nyamesom no ɛsi pi ahokyiri o wɔtae o adeɛ mu o na wɔtae nyame asɛm ho na wɔhu nipa bɔbɔ nhyira ne wo saa nipa yi anyame no mmienu a yɛdi nyame wo fɛw kɔdwo abena safo ate aseɛ ɛne yɛkasa fa afɛwdie ho ɛnɛ me no mmienu yɛdi nyame wo fɛw hwɛ baabi a wɔde wo no akɔsi a wɔde yɛ wɔ adwuma ɔwɔ sɛ wɔde nyame wo fɛw ɛnna awadeɛ kura yɛ wadeɛ yi
obi je ni ku akoba bi akwakyekere no enti bema no bokokwa ono osi e man kra pan na yire pant kra ma no wo hyeja ho no onu aduane uwia wo ti asondem don bo krenken na osi asondem udi ya no fo wache menya ba nti wuti e mesem mumye ni ya me fo o na wiase no asai ewiase asai o ewiase no asai da bia me kamshi ye ni ani na si ye woni pa ke be hu ni ewiase na koduro ene obia kele bonafo obia na mo ne kwa so ene ni pe nsuro nyame ha me si ye nipa ye nsuro nyame oni pe bia na ma ne mpa ya obon se miniamu ene hwaye obi abon pa se ye entofi ni enko hye yi na ho kire ba enti ye de bibia ewura ayiyem kohwe maba wona menante yesu bo ma bobro orfof ana jo obi omode ne ba homo obi odede fun no no wo wu no omode ne beto me honom me che hadem ma de fun ja obo yesu hye no wa so de prison ade ya wo so obi atomedo ma de fun hye enti yekume ha obi ko tibi de be 20 dako ompo bi enkono me ni aba homo adwemboni aba saasi yesu adwuma no mo ye no o kuni seconds wo ma sample adwemboni enu obi kura ani ni nua nyina eto ade no no akogye do se ni nua na de ye nto Bible say wiase hohomboni no ahomboni no ana ya makwa ana betatremu ye wi akotata so na makotwesi akoye camouflage ana poti ye mesem enhyɛ no nipa won tell for tabre na so na mu mienu ba bi e kanipa won asem no ɛhɔ ne yɛtena ba bi ye nkasa papa emfa nipa ho no ɛhɔ ne yɛtena ɛna awurawura asɔre fi awurawura akristo fi yesu bo menya brantie arepeti ye miase wate na boawo na kabri kitobi ni yesu aba papa yanko Matthew asampa no Matthew 27 verse 31 ɛhɔ no kama me 27:31 kama me Matthew 27 verse 31 wo na fanya miasam akabri kitobi ɔwɔ wiase nyansa menu mienu ya mai ho kwan ma wiase nyansa betremu ene na nsa kwa wo ene na nsa kwa ye oyefre wayi ka wato akene ka wan ko ya ato ke so fanhye biem o sa akopa ba ma hofuro akopa ba hofuro onyame mo bo amen hwe nyame asama nipa afanya hweo amafo buka se mo nya ano kase ene ya mo na kwotata ba bi kaka nyame asam na nyame asam kwa mo kakwa nipa hina efa wo na afo bi befa una problem nsem jema kwa obi do pe heavy akọ yo hwe ya ye kafe bebile abata bebile ma sori tie nyame asem no ma sakra ma dwen obi anu onim entene wo hu se yentra afodi tabi onkwata ho ba bi e kanipa ho asem no menya ba onkwata ho wo asori ni ko na se asori fo no ye pa asori no mu fe nhira nkofie no mu gina kwam ekobi ho asem a hwebu ne ko enfe wiase nyansa na ewiase nyansa nyina no Bible say nyina ya hohomboni ye no mote asase we su ye befa ne sa nyansa no asase we aso enfiri yame yo have you also antra ho dabi na mo osu nyansa no ehote sa wo su nyansa ehote wo waso mle wo ye adoye moburuhu aye ahye ni nipadua ma se twom guteni aba wo guteni ansoba sa wo mfane nua ensina no na menu mienu ya me ho kwan ma me wota betemu enti menu mienu obi kwa se ma ka se me kwa sori aba na menu ya so achi menu wonu anwa me mewu ahu fi sa hema ntemo woni nipa be 20 yaka kwado abena ene ya yesu be no ama ho kwan ma hohun fi betra mu na wo so da edomo so kankan o sia sori fi ho boni o sa ye wo hohum a ebeteni pa mu a ema ni twa no ene wo hohom a ebeteni pa mu a ema nani brade ene wo hohom a ebeteni pa mu a ema ne nka nokore enti sa wo nyina ye wiase hohom a abeteta menu mienu mu a amenu mienu ya nka nokore wonya nya me so ma yesu enfisoro heya asase so nya hombone ne ma ho kwan ana beteta mu we ya se kwa heaven ya tete nso na bobo ho so ena obi kwa ma won kona so na atinto so pien onyame hu moboache o kristo ni obokuti ha o kristo ni a wo twekora onyame hu mobo kristo fo ye hu nipa ye ke nipa ho asem nyina hu fi yo na tinu mu
na betetremu yedi asam na asam an yedie no yanka no kura ayehunfe yedi asam ya jeje brabo na no kura da ho yese be katakita no kura no so ayehunbone ehunfi na betremu na sa hunfi won so tiemu a yewunya kobonsam gem have you yan stane ho ntara pai si apa have yakopa dia ene ensam ayeka no yentie ne ni so yetima kopia have ho na anya sa dia sika ya to collection we ya du bronya ko si be twentwama maami abro bi wo si ama no 2 million so no ntwa 2 million abro oda dem won timi so de nanti no ye twentwama ma no 2 million na so be hyi wo 2 million ni na chi no bra na ho de woni nipa be 10 yaka mamum na oda kete so a wa fode no obo afode hu nya se bi anim wa fode no enkwa hwe ye hwehua ye du asori fie na ye sori nyame a kron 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 ye shirawo asafu yehowa o ya kron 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 ya pejawo asafu yehowa o ya kron ye nyafiri wo ye koyi atade ne gu foma ai bulukunku kwa menku atonya menku ha hakizo fu yagimani Christopher Agimani nana mu shenya tutu nya togu hwa asore kwa wotimu kura no woni nipa ba 20 yaka ope have yakọ obua ayun fi ana mo o ma ho kono obetramu ana oni nipa hwe maso hwa ye kodu kotu kwa yenka no kure dabi ana ye kwa himfie ye kaka asam ho a yenka no kure o Kristo ni ha last won achimuso do court mekoko tie bi pa papa bi amane baburo wo se mi de menyusu baburo me de bosom so na metie ti asama me kan se me bo abosom ni nkome papa no we da e se din ye de babu ni kuta o Kristo ni no begina ho ha me se obi o da mu obi ahu se woni pa no Kristo fo nka no kure wate Kristo fo nka no kure mese hwa we mumie nkochichi nkofo nkuro so ana busumi awiye ayo anse wo kuro mu nyina Kristo fo ya chafa hani ya buro hani ya to mi wiya na za ya la rive wiya dia ba azazi wa mabu ajwa azazi wa mabu ajo no atete so no piai owi ya man ho kwan ama ho boni abetremu ya de wiensa Kristo ya man ho kwan ama ho boni abetremu a ya de twa no Mesia Kristo ya man ho kwan ene maame wata ho mo betremu a ya de burunia mamu ya fanya miasam ahadi asabuni da ya kan ya ni gusu na ya kono roma fonyum ono nya binko onya dada no a wono anu yenenam yenene kwa yenene bo ono nya binko onya dada no a wono anu yenenam mbese sabe na ya ka obi wo woda wo nyina no efu ne na kwhye fridge mko era ba no kwa no woda wo osu hwa woni pe bi ewu a ye beburu nsam gem ana have kwan ade kire no sa enti de wo ya de yetre no wo bo se efu bi da wo no osere sa wadu heaven bi kwa na kire no efu bi da wo no osu wuti mu se efu ni so se kekra anyana mepe na nyona upe ya de manso na baha ya de anu na baha ya de akaya na baha ya de bosomusu na baha ahade ye die hu ni ti ahade ade bone ma ana pai menu atemenka hwawade a wote ho wa wade bonche bin wasi huku kwasia ma huku kwa kofa fofora beka ho woda so sen kwasia wo sori a oba tantanyo ade fun so kofa betrefi miniaba ntie ya sakre adwen ni amfe osoro nyansa ni yesi wiase nyansa be fade ya ene munu mi eni ewu a ye kwabunu samgem asodi e kamofrai asodi obi se me kwakosum Yesu ye kodo Yesu asum yan adan ye komuni ye shedan
ha wo difu kwa sha mini pedua mini yi eno ne asonda yo endi se mini pedua moni a that me pedua no me kira na ayira sa ma wo kwa ma ho bone ewiase ahon bone nyasa no e metemu ya fa ho bone ho mo no e tetetemu enso ne no ya ti mu ene yedi so nyame yedi go so nem hiri baba sokoto baba hiri baba e fu ne ko fu bire odi hiri baba onu bi hiri kwanyam adwembone e kristo fokuta adwembone dodo ha fasa na me kwa so no mi do apete ba asia sa da kwa me no sa bro ma wenam e kristo fo wo didi kwa no nya kasa goro de na kwasha empase me hu sofu maamia what mission house so the fo agye nuane ade akogu ho nuane ne sey anu da kogu boda so adi gatu me senka se ese ankrofo ne ma omo yiyi da akọ mission house akọ cheche sofu maame ne ma no ni wo yiyi agu boda so adi gatu wona ade na ye odada obi ope abe obi foforo sa sofu maame wa dwumani wodi wo kwa heaven na we say nipa wo wu a ya koto ya re ko ma baba bi mu ya re ko ma baba bi na kum sofu maame adwom boni ha obi ko obi ba ko on pe obi ba ko asem ana on nata obi ba ko ni fia na opam no ye didi mia ni ye ye dwan na talking prayer ya se ko heaven ye nu ko asare kokko mumpo ya me ho kwan ama ahon bore betetremu ye tia so fi ye wuya ko da burisa bujim heaven kwan ye nim mesi heaven kwan no ye nim ana pa mi sakra adwen yesu ba ya kra nyira Matthew 27:31 was say na owie ne ho fawdie no tia ha wate omu di yesu mfawo mesi omu di yesu mfawo se ne na menu mienu ye di yesu mfawo na omu wie yesu ehun fawdie no ko woyi nkatako mu no ofiri ne hu ani ye yi nkatako mu ni firi yesu ko mu wode nankasa tade hye no ana omu di no nankasa tade de de hye no ne ko se onkobo no ana omu de ko se okobo da se nyu yesu anya boni bia aso na hwe menu mienu hwe ye wa yire kwa ye chese kofo bi na beka ye de hu ye okun ko ye fi kun achi atwempra yesu ba o ma ye bi yesu ba nani amina de na so na ba bia wo ton de no wo ko je do so mommo etile mo nyama de ye nto kon de on ko de ne nto hwa obi kura ne so obi no de bi o twam moja egu so nanim ha yesu bo minya ba yesu bo enipa ye nimuti bibi ba asam kasie be na franka siso wona mo yefanya mi asam na mo yefanya me so no na da ho yefa kristo so no enfa ho meko a nya mi asam papa bi enche ni paduanim afodi ana me no mi ye di fewo omo di yesu ho afodi awie no ye yiri kata komu omo da ta da hye no mo fa no kokobo na se nuam onya boni bi o omo guru yesu ho di ho fewo se na me no mi nu ye di ho fewo ye nam kwamai e di ho fewo ye nam antonya ma e di ho fewo ya kwaji jinno e so nyame e di ho fewo ha ani mu asofo ani mu adifo ha bibi bo minya ba bibi bo papa obie de enko me busam no eti baako eyimu aduonu mienu 22 kama me ye ka me busam mo ma no eti ye baako nchemu aduonu mienu no osisai osina da ban mo entete kwa mo pa entete kwa akosi safoti da ban na mo entete kwa afo entete kwa mo mpenya me asem na mo na mabosom so tunno edi wura sori fie na mo nua ye made a mo mfa nche no mo hu mo boro kura awa sase we so hwe ukodi da se kurum da ban entete kwa afo enkosi da ban na mo bepa mo entete kwa asem no e ba koduro na fawdifo bepe wo mfawdie no nso da kosi na afawdifo mo bedi munua ho fawa mo bedi nyame ho fawa edi ba kosie da ban na mo bedi enipa ho fawa kosie na enkwase achi nimdie na enkwase so no ebechiri nimdie ha what is ba manika da ban na entete kwafo mo tete kwa asem no mo bedi achira edi ba kosie
da pai fawdifoɔ nso bɛpɛ wɔn ɛna mu afawdifoɔ nso no mu bɛdi fɛ waa bakoduro na nkwaseɛ nso na nkwaseɛ kyinyigyia nso no mu bɛgye kyinyaa bakoduro nipa gye kyinyaa gye nyame asɛm ho kyinyi Bible ko nipa ne nsa twerɛ ha odia wata sɛ Bible ne ka na nipa mfa nyame asɛm nya hwɛ mɛsɛ opa yɛnkɔ yi ase wura ne anameme yɛn tuka ewura yɛ nyinaa se nkɔhwɛ deɛ hɔ Kristofo ya o ha yɛsi wiasefoɔ Kristofo yɛsi wiasefoɔ nyame asɛm baako pontie nipa duam ɛntete kwafoɔ da bɛn na mo bɛpɛ mo ntete kwa asɛm akoduro da bɛn na mo bɛpɛ fɛwdifoɔ nso no mo bɛdi nyame ho asɛm fɛw mo bɛdi fɛw aba akosie da bɛn ɛna Bible ne ka no wotie yɛ mɛsɛm ɛnɛ nipa edi fɛw yɛnya firi asɔ no hwɛ ne yɛkɔ bi ho asɛm ne yɛdeɛ nua nam ɛnɛ so wɔte ɛtu onipa bi a wɔdi fɛw bi Nyankopɔn pɛ ɛfɛw di ɛnɛ yɛkasa fa ɛfɛw yɛdi fɛw ɔmo guru Yesu ho ano ma gyina ta no ɔmo to wɔdi atade deɛ anyo bia ko ya tadeɛ ɛdi Yesu ho fɛw Yesu sɛ yare a ɔmo gye kum ɔbɔ mpa ya ɔmo gye kum wɔka nyame asɛm a ɔmo gye kum enipa mpa nyame asɛm efiri tete besi nɛ siya zolo no komu na brɛ so ɛntete kwafo siya o ɔmo mpa nyame asɛm siya ɛna po do obenya ka papa de mbɔ se hwane Yesu nyame abɔ no onipa ni ne sia fie ma gyina no nyame boa na to bi la so wonim Yesu ɛna asikafo fa mo nim Yesu obi kwa sɛ me na ma sɛ me fa me sika nkɔ nyame adwuma ka magimi onyame mo bɔ ate ɛntete kwafo da bɛn na mo bɛpɛ mo tete kwa asɛm no ɛde ba kɔsie na afawdifoɔ nso no mo bɛdi fɛ wa ɛba kɔsie na nkwasia so no akyinyigyie ai menya ba ntie na nipa gye kyinyi nipa kyinyigyie nti no nipa nim Yesu da bɛn Yesu bɛyi Yesu bo menya ba wo de gye kyinyi a wo de di fɛ wa keka nipa wansama one day no aka sɛ gogo wobɛwu mesu bɛwu yɛwuo no akyi no atemmuo da ɔkyɛ ɛtwɛn ɛnɛ nipa di fɛw ɛnɛ nipa di nyame fɛw ɛso kɔtɔ a yɛyɛ Yesu awiabɔ a yɛyɛ no Onyankopɔn ɔnyɛ dɛ biom yɛyɛ nipa mpo no wɔde asase nyina ahyɛ nsa so yɛhu so hwɛ yɛyɛ nipa a nyame de asase ahyɛ nsa so no yɛhu so hwɛ ɛnɛ hwɛ aban toto nneɛma bia mu aban wɔn toto nneɛma bia mu ɛnso na menu mmienu hwɛ yɛyɛ Kristofo yɛhwɛ ade ɛtɔ no 200,000 akodu 400,000 bɛsɛ ade ɛtɔ no 200,000 no ɛna akodu 400,000 aban so toto nneɛma bia mu menu mmienu ane ɛsɛ ɔma Ghana yɛwia ne asa ka kyɛ sɛ aban no nyɛ adwem bɔne yɛde gu asɔre fie yɛsɛkɛ adwem wɔte na aboa yɛn ha nipa kuta adwem bɔne dodo nipa kuta adwem bɔne papaapa menu mmienu yɛnim sɛ adeɛ yɛyɛ ne nyɛ nso yɛgu so yɛyɛyɛ menu mmienu yɛbɛsɛ wiase yɛasa no pa wie papa yɛnkɔ mabusɛm hɔ no ɛtiɛ do no na yimu nkoro no yɛka mabusɛm wɔ mɛtiɛ do no na nkyɛma yɛ nkoro wɔse agyim sɛm tirim pɔ yɛ bɔne safo tie nipa de yɛnnua ho adwen bɔne ahyia akoma mu ama obi kɔa de ne nua ho adwen bɔne ahyɛ akoma mu apɔdi na so kwakye no yɛdwene adwen bɔne awɔ yɛnnua no yɛtirim awɔ yɛakoma mu yɛnnua ho nipa akyideɛ ne afawdi safo tie Bible sɛ nipa ɛdɛ bɛka kyerɛ wo Bible sɛ nipa adeɛ yɛkyire ane obi a ɔdi fɛw sa sɛne de wɔkye nipa ho adeɛ yɛ nipa kyire ane afawdi quotation susu biam yɛkan mebusɛm wɔ mɛtiɛ do no na nkyɛmu a yɛ nkoro no nkoro no a wɔse agyim sɛm tirim pɔ yɛ bɔne agyimisɛm atirimɔpɔ ɛyɛ bɔne na nipa akyideɛ ne afawdi nipa adeɛ a wokyire ɛne obi a wodi ne nua ho fɛw siya no mudi Yesu ho fɛw siya ɛnɛ menu mmienu obi yɛ ade papa wɔ abusua mu a yɛbɛdi ne ho fɛw saa ɛka yɛnkona kwawu ɛna obi wɔ asafo mu
no wo to ne ho si wo meyirim ho ye nyame adwuma na nipa di ne ho few sa 40 enipa ade achi ni efewdi nanso na menu mienu ye nyata ho ya dwiri ye nua ho adwumboni ya komam ana obi di ne nua ko boso so kokono ha mesi wo we ye wu fa nyina ye wu twatwum nyina no efa no ye dwabo aduto ye nyankasa ene yankasa ye kuku ye ho de bia meka mesi anche ye mama omaga ewiase so akuta ye nsem ni akasa wurade Yesu wo kɔ no ka so beba ni ahwe onu ma wo ma hwe de nipa ye ni eja bossa sesuo pagan o woni pa ade echi ni fewdi nanso ne he obi edi ni kun fewa obi edi ni nua ho fa no wo ne sika kunu e fewdi ade ni pechiri ni e few nanso ne menu mi eno ye ta ho ensam ka ye ka so fun ho asem ye ka asempa ha titiri kwa se mo de mota tre TV so ani wala so mota mo ensatwafo ne de eni pempe mo asem kura na so mo se mo ni wa ka wiase asai ensatwafo ni wa ka wiase na asai odifu kwa sha eya de anya mekoso yako obi amponte se odifu kwa sha wonye papa asafo ye mpoma asem hwa me de mahu ni se ewiase fo no yampo obi aka nkore dabi aka nkore enkontompo ne ndabra semunti no enani pempe no kore agina so afodi ndi obi ka nkore ye pene kuno obi ka nkore ye pene kuno ukuni pa hunko hwiu ono kwa ne boni awoye kwa waje asoa ukuni pa ne boni awoye no waje asoa edi kopie atemu adwananim yanim ke nua ya de be che no mekuni para to achene na japade mafa ukunu kumpone sika wo mpodi a ka koso ne ye ubewo na wo mpodi be tantantan ana pai momiya ma adwembone ahonbone ne matatere kumam ni anwenwenwen yenwa ho adwembone ana ba bone kan no sa ho moyi efi fam ha ho ma kani pa wasam aya asase so ho bone ho ma pabufuo obi buti bifu sa ni bufu kwa no papa niema sadi aya ho bone ho ma firi so no ne hojo wonye tinyi wonye fodie wonye ne ofo wonye ja twom wodobia ho ma firi so no etana pai babu se wonipa wakidie aye fodi nanso menu mienu yenso edi fawi ye be ne etiba kwa heaven ana poti ya miasam fanya miasam no wote na abwawo bibi basa si weso wonte be nyina no ye last quotation no emebusam hona etie dodo nkono eyimu nwotwe no kama me ye kama ebusam hona etie dodo nkono nchema ye nwotwe no wase fawdifo so kurumuja safoti omo mudi faw semenu mi ni ye di faw dia kura yatimu no ye so buja afawdifo eso kurumuja adisa manson bokuro sa manso twen ebokuro manso twen amani pa bebere abrabo esomutiase babu se afawdifo eso kurumuja enipa keke nipa ho asem enipa ekeke nipa tihwem omu sokuro no muja na nyansafo asanka abufuo na nyansafo nso no abu babia eja dekura no omunye duru a ne gya na dai atum Kristo ni papa ni o sa anyu Kristo ni wo wura nkofo nsanu anyu Kristo ni a okohwehwa manso ba anyu Kristo ni a okeke ni ho asam anyu Kristo ni a odi ni pa wofo wada saba babo neka afodifo eso kuro no muja enti wada kuri omo keka wada manso wada na ho asem no wada mahi kunya empatemo nya ono ne yenya eklew sa enti se wudi papa isi wano ahon wate nkwa naso sa nana wahini nkoso ate wahini nkoso sa wono mpani fo nyina anape me chiamo
monu adwen pa hwe what is about neka sie betra woda ye betra patam ha ne ya kekretin tokwaba ya sokro no muja Christopher and Christopher na twema aso Christopher and twema aso na kura ye tebuno Christopher na kretin tokwa sa 40 ye ne kretin tokwa Bible say afodifo sokro no muja enti minu mienu ye betre kro no ni aso muja ne tokwasi nyame mempa de wate amen ye betre magana ye mentokwasi onyame mempa de wate mumye nyina nya baako wo magana ye nyina ye nya baako ye ni mampani anya baako ye mu ye mampani fonum MP fonu ye muom president fo ye mu no ye mu mampani na si ye yesa de wo ya ho wo ma wo ebe kra behwe mampani ntutu nyemam na nso ne mnom yenu anema ya ton no ya tutum hwe ana untime ntade koko mpanso koko na anso ye ni wo kwase koko na ntime anso ebisa bosomi nso ana sikese nso ntono nso ntime anto ana opesi enti enhwire be nyina apore anso na he ana untime ntade ana untime ntade obia tese ye di koko kakire bi to so no obia so ne nyama na Christopher pon ye to ade abodin ye sokro no muja ana baby abedi bia de jadam ha mumya mo mampani wate ya mo no na si ya bo no a ha ana kure o ma no ebeti betu mpon sa ye tete ne ma no so ade ni ye ton no de ana skani o manum ya mra fom na ye fo no ye kida nyankwa hwabinu mienu ha Christopher ya so no manya boden ha ye wia ya se kwa heaven ya sokro muja ana magana ya somuja menum yenu sawma no ye wia ni ya chechire ade akoso mampani wonya hwe mampani ya hwe ye to ba ne dia mampani be sisu wia na fi ya sa kwantia no ya sa hwe na se atwede o magana ekutadwe bone dodo si ya sakere adwen ho na si ya dia no besi ya mampani ho ani ampifo ho ani ahemfo so efo ho ye ni yie ye ka kasofo ho asem ya ka asofo ho so asem na fe ha na papa menum ye no a ye blunkofo mania no ha de bia meka me se wotre won sa baako se wodi fuko asha won ka hyenkodu ho ena ne hwe so sa wodi fuko asha antonya mankunu a antonya makwamene ne so me na meka me say me we sa na me kwa antonya ma ho so mo mo amena me nyansa no me kwa twetwa me hwe bode nya tukui na we de da ko me koya me ko maka chense na obi amosi be jansa na afere me kwa afere nsan kwa afere kwa ne kankan me do ne nsuo na we omo pa mo so mbaji bachinyi na afere me no miedi ye mfa nsen na afere ha de na nsuo na we omo ko twabura wo nwuranum na mo se nsuo na begu omo se bura no nsuo begu ba bia ye dware ho no sa antonya ma onipa beje di ni wo onipa beje di ni wo onipa beje di ni ya yende fe onipa beje di ni wo onipa beje di ni wo onipa beje di ni ya yende fe mesamela me wuni yancho me hu yancha besinko mesamela me wuni yancho me hu yancha me wuni yancha me wuni yancho me hu yancha besinko meni aba odifu kwa sami mi so busum bia wo na ya na mi begia me ka be kasa agro de me di tu da am me pon ya mi timi fra me so odifu kwa sa ani abodwa e bia ye hia woda bra na busum aso me sise na hwede nyame awo wo ye sa ha Francis suba no wudi mi agro me hwe onyame mo bote muni muti obodi odifu kwa sa ho agro onyame mo bo menu mi ya so maga na muja ya mna fo ya tete ne maso ne eja na edai ya samano minum ya samano mampani wonya hwe minum ya mrafom na nyama ne ya tonton ya tete so na boy na minum ya so maga na muja ya so maga na muja ana peso ya so pete nyama asem jo onyame won shawate onyame won mwate won mie wadwani wanya wadwani wa antiasie na ti nyame asem ase na mom ya mfa wiase nyansa emfa nyame yansa oba na ne wo che ye kanya onyame shaw no no mu nyame agya oba ne kokodi yanka amen Odifo kwa asha anope wakasa
Odifo akasa. Odifo akasa. Enti anopei odifo kwasha na semo kanina ne se feudie adoso. Feudie adoso. Eti abusia anopei osu betimi so abaki ho 0201944485 0554820910 se insu etoto na lines no na aye bibio ho nenso anopei senia eye odifo kwasha one ache onyame asem no wonso ubetimi so abaki ho na anopei eti adehye me pacho me moachi o epacho ohun te sen abusia me hu ye pa na udin bebe akasa free o epacho anopei mane nkoma ye so from that na so na interest pa o de ma o man amen a Christopher na ka so mo guman mo no so buy kita o mo ya so for credit and the question ni betia je wade a konfo se bo so ko mfa nyew me promotion mo de bia di ni ni America a Christopher ko so buy o ma dio so mo ko heaven no many kata e no mo ma nam enti heaven no ya mo ntie se amfa ma Christopher o de ma train fo o mo ni mu di America no mu ti o ma dio mo se Christopher no mo ya no mo ko heaven o mo awadi mu mo ni nko mu be mu wo mo ko na na mi just for Christopher ni bia mo mpa nka se awadi bi ma ni na mu be bia mu a ni Christopher no mu guda o mo yira so mo nim I don't know so for me you mo plan to to confuse you na na ko I don't know what is that mo yo so mo se bubu so then ni ma boy din na Christopher o ko fa be go da on song on train on the any family why is that yeah mo so bubu so dem nti bon ka san tira o so be tie dia o mo tie am ko so nka why ma promo dia mo ni na me drum da ma se yeda se Mr Promotion wa yade eti abusia senior aja asem ne se no osu betimi so abeke ho ofidwe mu ha 0554820910 0554820910 0201944485 na also atimi abeke ho akesima be se enabi ne ya sorry so ene odifo kwasa wakasa asem ni nana se moma yi nsusu endi few ene akoraketu akora na odi pani ho few pani kura so a na odi ninia ho few anopai asem ni emu yedu ye hu se amanfo fe epese omo forso a na enso lines ni mu aye bibio ho na enso forso a na pimure mu simabe se mienu bi eti se no difo kwasha esie no yenka ubese yenya sue hu bi emfiri mu na mo yen odifo kwasha ono da Better Christian Church ano Better Christian Church ano Better ne BETA Better Christian Church ano oko achim asubu a asafu yi enye asem ketua mamemfa ofrefo wi offer from Epacho udin bebe ko se free o bra kwa mi na won ti say odishie me hu ye pa na nso asenfo nya ani ba ko pe pia o me tu me ho ye papa pia o ana pe odifo akasa o odifo nyame asu nka o enka onso odifo dia ni pa o me so so ka mi Yo kumase na mi free kumase ba ho ukuada empire bo. Odifo di mi pa. Asenfo di na ani ba ko pe. Odifo ya mi shira asema wo kan. Ana ese senke ya papa no asofo. Omo ka e wa so dem kire atoli mma no. Because the man ni ko no. Ye ewo mu na ye fra wa Kristo. Be Ghana ye Kristo for man. Ne sit down here to no mem. We you be store cardi anu ase na the phone atare na so. I will say, amani atu say, yes I do 12 million. Oh jaja see 12 million. And so be am play no. Wa say that oh yes so o sa ko tna sorry dem. Ya no o ka se wo di an ya bro na say say. Ana wo di an ko pa bro.
Before I mean, that way, I'm a papa master for no Mutino. Or Trenyambua, now, Sassel, pretty, that's the way. Now, I'm conquer fast no who say, or mine, or I am mine. I'm a Christo, someone also, and yes, I'll be for any of you, I'll come one by you. One blabber, a show now, may who to a Christo. Christo, and two no mamma won't me, and I phone Taro, so I don't think I say I think now, from a debut. A job farmers of or Trenyambua, and I tell sorry amount for the grass or them. I'm pretty or more preachers and panel and cassette. But money at ya, it will be a serno. Stop me, I mean, so. I mean, Papa, then I'm into what room. Then I'm more about my software papa saying, I need Yamono. When I'm Yadma, Piao, Bagope, Yankasa near Boy Huabro, Yankasa, and not ye dear home abro. And no man yen two more. Then so, yes, be crabby. Na eja Yankasi pitchy adi mo. Or the shame pacho memoachi na udin bebe kasa free. Yo, penitence, the general, the Dashi, your Casafio Dahaya. The pacho anopei udifo wakasa. Yo, and I say, I mean, before me come out the cry. By saying, Mika Kana and the Kakaka. To almost say, yes, no, Ubia Casaya to Namamuna say, man from the other. I am a say you preach, you miss the court. I have a movie. Or you Christian, no better man. I dear ye, dear, mamma, maybe I have a free no dear Diana. Then the Pabaco, near the amount. You Christian in the concern of come once. I did you I yes, Christian per month, I know Christian and I got to Nadi. You see a face, your contract, your 4 car, 20 gun and a contract. Then I got tired and I'm about me, the 50 gun. You see who quite crying and now, about 1 million and something. Then they say, why they won't, I did you of her. And see, can be such a course, the root course, you know. And son, now could want someone, a principle, a principle, one who fits a japu media. Now, quite to say, dear, Nipai, who be a new one, the being new one, a sick. And son of the mystery, not that it's a course. If you don't be the brand of Kosiago light, no call, a horn of Munina, no one can say, Kofiano, I say, you be the into the mother. So as I said, you didn't see you against me because I said I thought to know me. To see I was I buy like I said, catch it in place, you see the new depreciate it. Into once I see the need depreciating it, the people appreciate you, baby. Into fine, maybe at the rate of Nippon increment or whatever, so soon I can want some. My increment, they will to the apple. Remember, I made them prepare with the idea. Not a won't wow, fat, no, say fat. But the local court, no matter what would tell them what to them. I don't tell them a pronouncement. So, I have made a fine, what pretty all right, but no, maybe so. I will say, the leader who are we a government, are by president, you are one of the leader of the nation. The question, oh, no, nice. Now, to be bad, I don't know, just a second, I am Pamon. Odafu Fabisha Fijimaya na aja emlenti nyamisha pa no so odie eti senia aja ye papa na eka no odifa kwasha aja samedi ebre na nya ebre wi se bibi ho ha na aja wachi ama ye na odi ya dofu nyina omo mutie nyina ya chi omu nyina nyamia so ngen ko mu nyina ndaba ki mechi papa beta gizantia jifo nya chi omu nyina we Yesu dim amen.